Deɛ ɔte krawerɛ ne brawerɛ nwoma soɔ. Nana Kyeame, Nana Owusu, Owusu Panyini, Nana Kwaku Owusu Panyini, Ɔdɛfoɔ, mesrɛ na mede asi Nana Kyeame so na deɛ ɛwɔ hɔ no nananom de atoa so. Mo anim agu. Amen. Yo. Anaasɛ kwadwofo. Mɛgye akasamu yi mu na mede me nne akasa, nanso obi a ɔwɔ ha biara wɔ abɔnten biara bɛte me nka. Sɛ mobɛpene me so deɛ a, mo anim agu, anka mɛyɛ no saa. Ɔne awerɛhow sɛdeɛ ɔbaahemaa no sɛe no, na afidie no nso, nnipa no bi kɔ so. Anɔpa awia yi, sɛ abusua atwa ahyia, abusua nnan atwa ahyia a, Na yɛ ɔtumfoɔ sɛ tutu ɔte krawerɛ ne brawerɛ nwoma soɔ. Akyeame panyini Nana Kwabena Owusu, Nana Kwaku ne ne nananom nti na saa mmerɛ yɛde hye kronkron ɔbaa papa bi aketeesia akata ne ho asia. Yɛakata ne ho asie no nti na nnɛ ɛdɔm nyinaa wɔ ha. Na Onyankrompɔn rebɔ adeɛ no, na Onyankrompɔn nim sɛ ɛnnɛ da yi, Saa abusua yi bɛhyia mu nnɛ, ɛfiri sɛ awadeɛ a ɛdi kan, ɔno na ɔhyehyɛeɛ. Enti ne teatea mu nie, Nana Kunsu Hene, Nana Agyeman Badu Dua ɔdi kan, Nana na de reka kyerɛ mo ato m'anim yi, Nananom ɔso ɔbaeɛ a, mpanin nom, Nananom te akonnwa mu. Ɛna ɔnso nim amammerɛ ne amanneɛ, enti wɔntoto no ase. Nananom, ne snap. Nananom wɔ ha deɛ ɛbɛtumi awisu srada pantu mmienu ɛkɔma agya. Ɔbaa no a yɛrebɛsrɛ no, sɛ yɛde ma yɛde a, pantu mmienu yi ɛrekɔ agya abusua mu. Pantu ɛrekɔ. ɔbaa no ne maame nso abusua mu. Na srada akɔ ama abusua no a agya no abusuafoɔ no nso baako, ɛna nso abusua baako. Na sɛ mo adaworoma aburu, nananom, mode ma no a, baako a ɔda so no, ɔde bɛda ase, awuraba no bɛda ne tiri ase. Na montie, Nana Abɔdenkamfoɔ ba esi akyire hɔ, wɔde aburoo bae esi akyire hɔ. Ɛna mebisaa sɛ, Nana, w'adamfo amoa yɛ botire anyina nkwan mu, na adɛn, Nana, aseɛ ne sɛn? Ɔse, Hwɛ, medii twantwan ko kyɛe, ɛna menyaa awuraba bi a ɔdidi anwonomo ne ntɛnkyerɛma soɔ, enti ne tiri mu adwene nko, ɛnyɛ abɛbaa n'akyi boa na ɔka kyerɛ sɛ ɔkyi boa na ɔka sɛ mawɔ ɛ, daabi da. Awuraba no ɔhuu no no, na nnipa nyinaa nim sɛ awuraba wei deɛ, Awuraba wei deɛ, nanso me na menim deɛ nti a megyee me ho annie yi. Bɛnkɔnɔfoɔ, mehuu no a mede me nsa bɔɔ n'abati sɛ, Awuraba, mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ. Wɔtwaa n'ani anam se, Christ, ɛdeɛn na merehunu yi? Mede ammirika tɛntɛ na ɛkɔɔ nananom abusua mu kɔbisaa me tiradeɛ. Nananom nso de ɔbaa yi ne me hyehyɛɛ da sɛ nnɛ sɛ meba a, abusua, mesrɛ a yɛde bɛma me. Yɛsra kwadi ka yi na yɛasra abɔ kɔkɔɔkɔ yi. Nananom, biribiara nni wiase a ɛtwa mu ɛyɛ Onyankrompɔn asɛm. W'animuonyamfoɔ no, wɔnie. Nana se, Madaworoma aburu, sɛ mode awuraba yi ma no aketeesia a ɔkata ne ho asie no, ɛnyɛ nhwiren na ago, ɔyɛ abaya sɔɔnɔ. Sɛ mode no ma no a, ɔkamfo ama obi a ɔwɔ ha biara sɛ, Twerɛ Kronkron a ɛyɛ Onyankronkron asɛm nie. Ɛnkyɛ Owura no rebɛba. Ɔba so ɔbɛbu obiara atɛn sɛdeɛ ne nnwuma si teɛ. Enti mode awuraba yi ma no a, ne Bible a wɔne no nyinaa bɛhwɛ mu na yɛde atena ase kɔsi sɛ Yesu bɛba bio nie. Nananom, wɔse koraa ɛyɛ sika akɔɔ. Ɛnam dwom. Ɛno nti, ne nsa ka a ɛyɛ gold. Na monhwɛ yawa a ɛda mu ɛ! Nana se ɔde bɛhyɛ awuraba no nsa na ahyɛ nso na ɔnam obiara ahunu sɛ Nana Agyeman Badu bi a ɔdi kan Nsuhene na ɛrekasa yi. Nanso ɔka no saa deɛ a na ɔreka no sɛ mpanyin se afiri nhoma no. Ɛne asiane a ahoma. Ɛkɔ na bɔ se. aseɛ so ne dan mu. Sɛ nananom pene so ma no a, agya a ɔwoo ba, agya a ɔwoo ba. Yɛn Akuapemfoɔ deɛ, yɛfrɛ no tea. Ɛnie, agya, wɔdaadaa awuraba yi tetee no, wɔkɔɔ ne sukuu, ne boa mu adeɛ nie. Nananom, ɛnyɛ sɛ wɔakata ho nti, sɛdeɛ Nana ka kyerɛɛ me sɛ ɔda nwi dua yɛbue ho no, nananom anim a meka kyerɛɛ no sɛ, Nana, Ade fɛɛfɛ a woyɛ yi deɛ, na sika nso so, na ɛwɔ sɛ anka yɛbue ho, nanso ɔsɛ ɛwɔ bi na awie bi nti, ɛyɛ boa mu adeɛ. Ɛnie, agya deɛ no no, ɔwiei a, ne ntoma nie, agya ntoma nie, aburokyire nsa, nsa papa, special appointment, ɔsɛ ɔne agya abusua bɛdi nkɔmmɔ no, yɛn nyinaa yɛka yɛ ti na ɛpam ho, enti sɛ special appointment ka ho. Wɔwie a, tete hɔ red label na ɛhyɛ adeɛ mu yi, agya, sɛ mode ma no a, agya dea. Afei na na Akuapemfoɔ ka ntamboba nso nie, ɛyɛ nna deɛ, ɛno nso so nie. Na aburokyire ntoma, nananom, table no so nti ɛna ɛwɔ fam yi, ɛda so. Ɔsɛ ɔbaa papa bi watete ba awoɔ yaaya nyinsɛn ne mu yaw ɛnso abrɔkyire nsa white horse ɛda mu ɛyɛ mmienu abrɔkyire deɛ ɛnso so ɔbaa deɛ ɛda so. Afei na ɔwie ya mmeranteɛ bi wɔ fie a wɔwɔ si akontagye sekan nananom anim aburo ɛyɛ akontagye na fa si kwan akontagye na fa si kae. Abaayewa sɔɔnnɔ a yɛatete no na wadidi ahorɔmɔ ne ntantenama asoa ne tirim adwene nko. Ɔbaa papa bi, sɛ nananom de ma me a, mmarima a ɛwɔ fie, yɛnnye. Na sɛ ɔkwakuruturofoɔ bi nso ɔsene me nana a, ɔmmra. Nkonta nnye ne yɛmfa nsi kwan. Nana se ne korakora, ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no, sɛ mode ma no wie a, wɔmfa abadwafoɔ. Ɛnyɛ nkoa da. Agya ne na bɛgye ɛbɛ tena mu ma wɔde adeɛ maa no no, awɔ bɛ yi maa no no, ɔno nso so abadwafoɔ deɛ nie, ɛno nso so snap srada ɛda so, abusua deɛ no no. Wɔwiee ɔse nananom, sɛ yɛyɛ ɔbaa ho adeɛ wie na yɛasra mu de ma no a, ɔbɛba abɛda, ɔbɛsɔre. Wɔso ɔde ɔpɛ nka ntetewa awadeɛ no bi. Wonoa nkonuane de si bag mu tɔ wuru gu so na ɔdidi wie a ɔde apepa ne nsa. Ɛsiane sɛ wɔbaa yi, ɛsiane sɛ ɔsom bo ma no nti, na waba akunsu som a wabɛsom, wɔde to nananom anim. Sɛ awuraba a wɔkɔsrɛ no awadeɛ, nananom nyinaa penee so ne yɛde too ɔbaa yi anim. Ɛno nti, amammerɛ ne amanneɛ kwan so no, nananom, n'aborɔkyerɛ ntoma nie, ɛyɛ mmaako mmaako du, mmaako mmaako du, tete hɔ garment, ɛyɛ du, lace gu so, mauve no a ɔde guu so no, wɔse awuraba yi ɔhuu no, ne biribi a ɔbɛyɛ biara, mauve colour. Kurom. Ɛno nti na wɔkɔtɔɔ saa lazy mauve yi de guu so. Wɔwiei a, bɔnwere ne adanwoma ase, ebi nso firi ntomso, ne mmiɛnsa na wɔka bɔɔ mu, Nyame Agya, Ɔba ne Honhom Kronkron, na wɔde hyɛɛ mu. Ɛyɛ mmiɛnsa, ɛbɛɛ sene ntoma mmiɛnsa, kente, ɛyɛ mmiɛnsa. Ɔse ɔbaa yi, ɔbɛkɔ asɔre, Memeneda, ɔbɛkɔ asɔre, Kristo asafo. Ne slippers, ɛhyɛ mu. Ne moccas, tetewa moccas, ɛka ho. Ahweneɛ. Tete hɔ nwasadɛ ka ho. Na obi rebɛka sɛ ahweneɛ te mpanin mu a, mpanyini mu obi mfa mma no. Saa na yɛka no? Ebi nyera. Na sɛ ahweneɛ te mpanin mu a, ebi nyera. Esiane sɛ Nana Agyeman Badu dodoɔ biribie, ahweneɛ te mpanin anim a, esiane sɛ wɔrepɛ biribi ayɛ nti, Ɔbɛboa ma ɔdehyeɛ yi ne watase na wanya adwuma ayɛ. Kyeme nto dɛ, wɔse firi mfeɛ aduɔsɔn tam na awuraba no ɔbɛmo, wɔnhyɛ drɔs, akɔkora ne ho agogo no afei na ɔbɛwo, daabi, ne tam nie. Ketewa, ne pɛs, ne pɛs ɔde bɛkura ɛda mu. Wɔwie a, ɔbɛba abɛda anwummerɛ. Ɔbɛsɔre. Ne spray ahodoɔ, sure, powder, ɛɛ yɛwɔ tɔbɛt a ne yɛn nananom ɛduru anwummerɛ ne ɛho yɛ mmerɛ de dwareɛ no, Nana ahyɛ da akra bi. Toɔbɛtɛ, ɛka ho, ɛne ne samina, nti aka ne nyinaa bom a yɛfrɛ no bath, ɛno nso so ɛka ho. Wɔwieeɛ ɛna ɔde nsa, ɔhene, nsa bi hyɛ mu, yi ma me, nyɛ danse awia, tea bi hyɛ ho, ɛha, wei ne to hɔ, yi ma me. Nana se, ɔpɛ sɛ mode hyia yi, ɔma nnipa nyinaa hunu. Nananom, makyini, mahyia, menhunu bi da. Monhwɛ, momma memprɛse so ɛ. Ɛdeɛn na ɛkɔ yi? Nana Agyeman Dua se, Nana Agyeman Dua a ɔdi kan, Allah Mercy Asiedu, nananom na ɛsɔ nkanea yi. Menhunu bi da. Menim kwan koraa a Nana Agyeman Badu kyerɛ sɛ mode hyeɛ no mode no ma no a, ɔbɛwaa na wapaa na wasɔ ne mu yie a nananom, mo ani bɛsɔ na mobɛbɔ abusua. Nana, ne nsa a ɔde reda ɔdɔ adi ama nnipa nyinaa ahunu sɛ mode hyeɛ mode no ma no a, ɔbɛwaa no na wasɔ ne mu yie. Nananom, ɔwiee a ɔde spray bi bae. Spray no a ɔde baeɛ no, ɛyɛ mmaako mmaako nnan. Ɔse baako din de Sunkwa, baako de Adom, baako yɛ Yiedie, baako yɛ Aseda, ɛna baako yɛ Ayɛyie. Spray no a ɔde baeɛ no, Nana, ne din akɔtoɔ no ho. Wɔwieeɛ a, ɛnnɛ deɛ onimuonyamfoɔ no, ɔbɛsensɛn wiem. Enti, yɛnkura Kumani, Kanko. Can Fanta, can Sprite, ɛyɛ miɛnsa, Nyame Agya ne Ɔba ne Honhom Kronkron nie, Nananom sɛ wie a yɛmfa ice ngu so na yɛtu ma adɔfoɔ a ɛhyia bi nyinaa mfa bi nka yɛn ano. Yɛwie a ɛna ɛhura yi yɛn nsa fufuo, nsa fufuo, Nana hyɛ da tu bɔfoɔ, bɛnkɔnɔfoɔ bɛn papa bi, wada wɔdɔ adi, yɛn nnipa nyinaa bɛhwɛ wasua wo, ɛfiri sɛ. Ɔse wɔnto ntasuo nto fam mfa ne kɛtrɛma mfa da. Ɛnyɛ bɛɛma ne bɛɛma, bɛɛma ne nea ɔkɔtie na ɔbɛseɛ. N'agyeman dua wadi kan ɛna ɛkasa yi. Ne nsa afuo ni, ɔse nananom yɛ koraa ɛka ho. Pipe ɛna ɛwɔ ano yi, adɔfoɔ nyinaa yɛmfa bi nke ano na yɛhunu sɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛna yɛyɛ yi. Nananom, n'asɛm nyinaa ni, nsa papa ɛboa, whiskey na ɔnim sɛ yere yera. Otumfoɔ Osei Tutu ndehye kronkron ne akataasia a wɔabɛgye no awadeɛ yi, nananom, nsa papa a wɔde aba yi, ne nyinaa wɔde bɛsom ahɔhoɔ a nananom, wɔka twi ka dɛ sɛ nneɛma yi, wɔnnye bi mfa nkɔ. Nsa papa yi nyinaa, nananom, wɔde rebɛsom mo. Sɛ mode dehye ma no a, ɔno nso so, ɔgyae de kyɛ mo. Na adeɛ a yɛakata ho si hɔ yi deɛ, N'adwuma bɛdu se, sɛ nananom pene so na mogye tom na mode akataasia yi ma no a, asɛm dɛɛdɛ bi wɔ hɔ a ɔde bɛtaa toɔ. Yɛnnya mfa mmaa no deɛ, ɛnni asɛm bi mu nka. N'adwuma, ne dɔ biribie, ɔpamboa nie, bɛɛma fɛfɛ, Tikwa Kwagye Fosu Agyeman Nana Pɔtɔkɛse Pɛwura, ɔne n'abusua baeɛ a, Nana Kyeame na ano asɛm nie. Ɛwiɛ. Nyansa no bɛto nana anim no, ama amanneɛ deɛ, ɛne amanebɔ deɛ, ɛyɛ den. Ɛyɛ den. Nso, bɛfo no mo anim ase. Darama, yɛ okunu bɛ mu aso mu. Adarama nanom, darama mu sukuu bi. Sɛdeɛ Daroma Nana Kunsu Nana Nteseɛ ne ba a ɔbaa fie ha ne amanneɛ ayɛ sɛ ɔbɛyɛ na wɔde srɛ sɛbe babaa bɛsiasie ɛna maame agyina dwuma yi ne nyina yi ɔma ma no ɔma no pam no so pa ba no mɛmɛ Okuta hyeraf pɛtu. Nneɛma esi ha nyinaa ɔda wo meburu ɛna ɔsɛ ɔda wo ɔde bɛsrɛ ba sɛ kwa wo mu a that's it wo pia yo sɛdeɛ nana seɛ no no so wate wagye. Wobɛma ba no ate sɛ abusua a wɔn ne yɛn nnɛ aba yɛ ha yi ne yɛn bɛbɔ mu ate sɛ deɛ ɛdi kan ɛyɛ animuonyam hyɛ kɛseɛ. Na wei yɛ adeɛ a yɛnyɛ nsa nyɛ bio. Nti na yɛpɛ sɛ adanseɛ yɛ dɛn ɛba mu. Na nnoɔma a ɛwɔ hɔ yi a Nana de aba yi, sɛdeɛ aburo ɛwɔ ase. Ɛna nyɛ me na mebɛgye akɔyɛ ho adwuma. Deɛ ɔkɔyɛ ho adwuma no wɔ hɔ. Nti yɛma yɛmfrɛ no mmra na yɛmmusa no, ne ba no, sɛ deɛ Nana de aba ni, sɛ ɔde bɛsɛe no. Sɛ yɛnyɛ deɛ a, na yɛagye. Nti yɛmfrɛ no ma no mmra. Sɛ bɛwu anaa ba ei, ɔbɔ obi din, na nipa no yɛfrɛ no ba, na sɛ ɔgye tom sɛ aane paapa mo ne deɛ a, afei na na Nana ɔsu. Ɛsei deɛ n'ani ahu nanso ɔnsu o. Mmerɛ no, Adaworoma, mo a moyɛ ha na. Maame no mmra, ɔmmra ntɛntɛntɛntɛm, mehia si n'akyi, mommra.